ma me kyerɛ mema duro ne na me kyerɛ ma duro oba opese wasechi na ɛka mo a hwɛ ahaban hwade ahintasɛm obo na waka mo hwade nso waka mo a mpanifo frɛ no abrewa katawo to ebinu nso kana differently munim na nientra ɛka mo no saa na mo ase no nso ɛka mo a tine sɛ abrewa katawo to ana katawo baabi de obeye ni oye oba na wase bie because of infection anase wanya yare bi ama wo wase bia pe ahaban wi abrewa katawo baabi ote ya na wakata tete bebre unya ne se ya yam na mfe na fa pepre kakre bi fra efe a na ode agukonkom ujare wi atibi na fa hye wase mane wo wa o san be dware bi ho a na wasan yi na ode bi ahye wase oye na watwe pepepe sade abrewa aka mo ano saa na wase enso be ka mo a we eye dura ye nananom ene na omoye enemre na mafo ye kasem mfa nhye wa mo mfa nhye wo eje obekọ hospital ne ma odi ahye wo ebedu mebi no anya cancer we die eye free onyankopon edi akyei abrewa kata wo baabi nyankopon nhyira mo koye na onya dance a anwa frɛ me na hwa ma me kakra na ahye me nkran na matima ye bi se wuntumi nye nso ne nuru amakeka nyina wuhia bi a o frɛ me a metumi aye bi na ma package na me abro nyankopon nhyira onka ho onyankopon enye okese se wudi machi na usua aduro bebre medi nuro bebre beba aha wo ha nyina ye nuro ayema nunum na wo ho no awonyono emrepa me kyerɛ wo de edi saa aduro nyina eye amen.